na me charge obi am o me charge bia nti obi entum nti mo am go say mmem so nyako yetumi akobia so enye no kweda yeah to me nipa bi senkura bi na hye na chi ana wo me ni duonduo mu a na ne wura fi ni ho a me Abusuapanin me so ma na ni mra ne ho so na senkura na wo me duonduo mu mo woni magu ase ne koso office no mai picture no te say wo di chinie si so na akwa ha nipa bi na so mu di na chi a wo nya de hye itima me mu dure mi akonya be okay me na me di nipa ade hye no 10 edu na me di wo mo bre okay ebre na ahema amese okay ya wo twem kro mo ya okay na ye rama akonya foforo se wenyi foforo mo ani no so o fro sa umura no enti de woye no wenyai na asomdwem na Offinso memo ha Offinso memo ha ye hu so bibia ese ho a na okwehye ofie na wo ya de bi emfata me kai senka wo so wo ya yuma ye ntuade so a na ma trankonya so this cancel eba mi se ye ntuade so nka wo de uchi ne ye besu so ma be youth no ha wo mo mbeka be ye nsentro e wo ha wo mo hu bibi e wo Offinso memo ha ye nia mo nsentro fo yi ebi ni na media ebi ni nam okay no ma ko tebe bi na ya je wo kakra na ye sikasa basa bia ni ha yema obi biara akwaba eba Asante Heritage TV ewo YouTube medin ade edusei mefa Asante Heritage TV afidi kese so na mabo ewra men chef kese no mahira de otikuru ene krare ene bra ngoma so na se tu abi okuntun kantan bo one na ahema na akwadu yadom na Asantehema mede enhia sonko ebema wonuma ebru na mede enhia sonko ama na abena kyerewa na Sankare mahema one na nanom atena nkonwa ewo Asankare eman mu enyina na mede enhia sonko afefe dikese so ama kwabere wa wase hene na yaw osupani abebio ono anso na otumfo echem ehene na mede enhia sonko ama bafo kwaku amoaten a oeja ache hene ono anso na otumfo acheam panyini one ne nuanom na amensa bonsu na akase hene ene na akwabena nti meche na abodom hene menche bia na Offinso ensensem bi esa man homene so Ante ama Serwaa Offinsohemaa dada obekeka ensem bi ema na nanom atena nkonwa a ewo Offinso enso ede emuaye anase anuye ebre no ahyirem Abusuapanin a yefe na Abusuapanin ata ono so ede ensem kakra atu edwa a efa tabu hahasi nyina wabeya no ede ensem anase ede advice kakra ama Ante ama Serwaa Offinsohemaa a wetwamu anase Offinsohemaa dada ode ensem kakra aba yenkohwe saa video mfonyini no na yebeda yenuano neba media ase se omoma yensa eka saa video ibi yenkohwe anuye a ahyirem Abusuapanin ede aba yenkohwe obi entumi abusua video ni ahwa aba na kame ho na mma Abusuapanin akwaba na ntempa yentwenko abusua yankwada it does more fast apombo kode ya bia duma wade o ye de nyame ase isi ache ni kwepa okay yesu be waji no cre okay that's abusua wo ye ntempa mesre na wada ho adi achira hwefo oh me ameka se more fast Offinso eshi Abusuapanin na na gamla kentia wotoso menu Abusuapanin na afa no wa wotoso nesa isi Abusuapanin okay na bekasa sisi abusua yanka bi shem na wotwe ya video bi apia bonten ya na Offinso mahima be wetwem na wote akunya so na ya na ne dinu de shafa chemaka na ahima eba bonten ya woche se ono na ama Serwaa nyanko woche se ono na ye Offinso mahima na sabi ko buku a wonche na okasa o mahima sabi mayen fa na sembia na mu sembebre video no wada ma wonya bi ahwe mo fasi video ni de menya nyina hwe bo bi send me picture bi okay ma me hwe picture no that is say wada na me hwe no hu yam hye ni okay am say idea de koso Offinso memo picture no that is say what the chinie si so na akwa hai enipa bi na so mo di lechi a wo nya de hye itima me mu dure mi yam so me hwe mu se wo mo gure de wo mo nya ma de hye okay because me am ye ahyima Abusuapanin de mi ma de hye nyina oh okay itimi hwe enipa twere mo hye no am say enipa wo mo nya ma de hye okay itimu se akwa hai enipa bi ene ja odi wo no abeye saade okay ba mi hu ye ma ye na de ne koso Offinso memo hai na ohima dada wo twemu
Bana me bunupa. Okay. Bunupa because me say no we me hema dada. They say no nyema me hu no de wo ye no. Ama me kura no. They say nya de me duma fe no. When hema dada be fe Ante Serwaa. We de Ante Serwaa. Wenye nana bio. Because ye nyina ye commercial. Say ya santimawula utumfo ibo mu asikasa. Okay. Say de wudi utumi gina so. Ante Serwaa no. We ne kwampem wanya ne boni. We de do and man say akonya to a oni ne wotumi so yi wahema de ba. Wahene de ba. Okay. Oni nkunyasofo aye adihie no. We na we de ba. Wo mu akonya bebribi. Okay. Me na me di nipa adihie no 10 edu. Okay. Ena me di wo breo. Oh, okay. Ebre na hema. Ante Serwaa. Okay, otwemu koi. Ena wo ye say akonya no we de beto ahiri. Ema manage say wo busua. Me busua no. Okay. Wo de beto. Manage. Ena wo ye say we yi me de hie ba ko. Ena ope no. Na de be kire me. Mpenya ba manage. Okay. Akonya na afifie ko 200 something years. Yes aba fie dia. Say na de die. Manage na so yi me de ne ba. Beni age. Okay. Enso wo yi wi na wo wi enipa no woni asantimawura Offinso na ebe so. Okay. Yese wo de ko na de ko kire no. Wo de ko kire ni wi waji utumu a na di mu. Okay. Wo de ne de nyina ma wo. O fro be 7 times. Wow, santimawura. Offinso. Say na dawo ma de wo de bre no no. Wo mpe. Okay. Ina dawo ma ka de hie no. Enkono. Mi didu na bre wo enka enkono. Wo si yi enkono mu ba ko sa bre mi. Say ese ba ko a na ma otwem ko de ko no so this year na bi kire se ensem wo ho ensem wo ya oh okay ensem wo okay na ye wura ma konya fufuro oh sa ma konya fufuro se wenyi fufuro mo no mfa eni no so o fro sa wura no mfa buoma asantimawura okay na won fa buoma no a wono so na ne be so okay ene wo ye se sa na tie dia ye se won pese wo so so won koyi ade hye bi sa ma dia wo so ene ja konya be da ho a ade hye bi so ho na Offinso so to me ni kra no woni asantimawura wona ne o be so ti die betuma so na ma no wato no ene wo yi mi amede hye na dwom na kan to so bi ade na ma okay akonya na ba hye ma yes na me hu gentia ohima dada mesme self Ante oye because now we say ope ohima no a edi anti ene Offinso si bibia na ni meso wa mfana ma na fe wankasa you man sa akonya ma akonya no abofro aba na na fa no wa wotoso miesa Offinso ba nyina so mo pe no yedina ba abanya gina tuma ya gazeti no ye ne so ye meti ya ne se wuti fie ene awakọ han edom ene mo be gina wachi ene awese na oye wahima entwaye ese na mfa ni die ma yewura asantimawura mfa guoma no ase wo challenge no esu na ne kwaso ano eti wahima da na mu ni mi se ohima no pe ene Offinso eye se ibu from da ne ne so ene wan fa ba na bia wo hye fia wo kofa dom no hai na wo die se wo di ye ho se wo nu hu na wo sa asere amwa enti de wo ye no wo nyai na asomdwem na Offinso bemu ha ye bae Offinso bemu ha ye hu se bibia asi wo ho a no akwhye wo fie na wo ya de bia mfata mi kai senka wo so wo ya huma ye ntuade so a ene ma trankonya so this cancel eba meeting say ye ntuade so nka wo de uchi ye ebesi so no beg enti se wo de maka se mo dada se wo hima dada chinye na de bia wo de si so chinye no entimi nko mehia and say entimi ma Offinso ahemfie he say repeat na chiro na chinye na wo de si so a wo ko ha nipa abedi wachi a wo de chinye si so chinye no enko ba bia ye say awia na wo de som no because chinye entimi nko mehia entimi ma Offinso ahemfie de na ma trankonya na so de say awia na de som ahini no so ne sabi o mehia ne mehia ahini ni nyina kase so mehia ena asantimawura wo hia so ma wa wo hia so ma anse ne waba nanam atenkonya Offinso anse na edi enti mesre no ase enipa bi se nkura bi na hye na chi ena wo me ni duonduo mu a na ne wura fi ni hu a me Abusuapanin me so ma na ni mra ne ho so na se nkura na wo me duonduo mu no wo mo ni magu ase because wanyima de yesi awie wanyina yesi awie eno ase wo de wo domba beboa
na na fa no wa otoso me ensɛn okay na de som no enkofa ko hyebe wu fie na mfa dom bi go ha dom na dom no omfa nsom awia na mo wada woma wonya nkranko na dwene omu isuma no ye koyese won de gu ni woni mase wonwu ye ni mase ba wan kasa na gu eba ye nipa dom a e kasa tia ono enye fe esa na wo buo no a yakopon de mo asase no wo ti so enti mi de kakra bi ameka ne se na dawroma wonya di won trase okay dem panifo bu bebi se wawu a ma wani enka wa mene okay enti we na me de betumfu na mada metiefo ase ni ma de siefo nyina hye se o mu nyina no o mbeka me ho ne ne job ne kentaya asantema wura yi no na na afa no wa otoso miensa asantema wura yi no enna eye nkoso enna ye nhira enti o mu nyina beka mo ye nso esimfo na danam ehu ye mobo mo mwaye ti akra mbeka no me de o mu nyina ase se mo tie Abusuapanin atakwadra asem Abusuapanin okay bi musa asem we aya na amanfo ntene bi ase nti pese e be clear ho no bra ohene ye se da bi we de adehye na bi ku ache se nsem wo no ho ti fa foforo bra no yewura ema kwan ma abusua na mo yi na wa be ma adne che yewura nyesa ese bi yewura for so debi se ehwe mu se ono no me atakwadra no aboso no edam so me na me yi sa me de hye ne bae se abo me dia abo no okay enti watimi fra ko nyine nyi ne momu no de ne bae ono no ne ma me side nko abosom ne bi anka no okay enti ye ko hwe mu ene yi se on dia abosom anka no nti ono so me fra Offinso okay a wo ye ne ko tira wo hene okay a wo ye se mu de ko hye asantema wura se wo na ye ni gine ho won dia ifin bia ni no ene de ko ma asantema wura Offinso to bi na ba bi kasa sabio santen e de pe e de this branch by no mine entisa enti clear won na entisa kra okay asantema wura woni mu de no kwe woni mama mre enti won sa mamre okay eni ntini wontimi mfane pese a woni bi se wohema ne yi wohene no ko yesa ne mumu no eni pa bi obegini ba bia se Offinso de ni tumi e ko yesa de bia na woni mi de okeka okay ye ni ade hye no a se ade hye ne ba ko de ko gina wa opegya ne sa se wope no se wo tumfo Offinso de pegya de sa ye ni ade hye ni okay a mi mashiremfo no Abusuapanin ba ko ka me ho ene ko pegya ne sa ena ye ba nya Offinso wonya sa nya de wo yesa to bi je be ka bi sini hu se wonti mi yesa okay woni mi de woka okay na okasa mu ka bi se won mu na atwa na nahema dada enwo ahia no so won nya wadehye won nya Offinso wadehye mi hwe mu a adehye me kasa adehye bi wom okay na bebre do no ha eduwa ni awo because of omo so omo kwa ebe mo kakra bi se bi to nsuo bi no okay enti no obi a ono so pe kakra to nsuo no mo dan e komo e obeko no ko yedede a na ji amani kakra to nsuo no enti bihwe mu ne ma de hye makuma mu se e ma de hye enti mesre ma de hye ne se omo mfa mu ko hye ne mu se mu eza de hye busu an kwa de omo ntai sa ne ma na chi dabi se nya ye ba som ene ba ye ya de hye na ba som na ko pa ye nyina ba som ya de hye nyina ba som ti ya ba som de ho biu na o kaka se wa de hye be ti ye mi hu ni sa okay Offinso man na nkasa che kroma no say na sansem ko so aha wo mo ana wo mo de wo mo fa na sa mo fa se jo kan kre na say Offinso youth no okay aha wo mo so be ye central mbeka be ye central e ha okay e be kan tade e ko so Offinso memu no okay wo mo so mo hu bibi e wo Offinso memu ha okay enso beti na ye niam central foi e bi ni na media e bi ni nam okay no ma ko te ba bi na ya je wo kakra na ye sikasa nya kasa na dia to ewiase nyina okay but basa bia ni ha basa bia ni ha opa yesu basa bia ba asumdie wa se nam kroye nam krem bibia nsi ha ba nipa kakra bia o mbenya bibia dintin no akɔhye baabi no interview na yo mo bi kakra bi kwa no a no do akɔhye baabi ma menkasa okasa ya na flow de ko wiase nyina na nso enuru baabi a so oba ye bibia nsi ha ye ba yeso akwasi de yedi akwasi de bibia nsi enti nipa monefo bi na be wuram no mbeso mo ya gibe se Offinso ejadem obi e baka se Offinso jadem bia mo si ni hu bibia ni Offinso mema okay this is nananom samkunya
adehye abusua ya wa we abusuapanyin e dia na mo na se be mo se mo betu se be be bo amasa na e to atwa e kire bia se nko se na ahema da e di video bia ba abonti na de bisa dia na mo na mo e na mo pass me kan ye ne abusua na adehye ne ye mpene sa abusua ne mpene sa nanso enam se edipa bonefo bi ya behye mu a mo de mo peka credit no mo organize bibi no mo ye so omo kakro mo bi onko hye ba bi no mo ye oh okay what you say say go him ada da wo him oye anti amese we say wo say you do what yes say go your press conference and ka de be ba ha also on your face so him Offinsohemaa wa ka bi ai fake nka wo be ba ha yes so ne ba ye na fa no wa woto so yes okay wa ba ha woni na matamkunya and ti ha okay go mu this on trofo e kasa na ifie ne ho ye wo ye fie there be Offinsohemaa e ho bi ja ifie na je se ye wo ye no e fake okay enimu dija na nkura na omo oduoduoduo no omo gu ani mase na wo okay nti mesere no a wonyai wonta ne baby na so bi mra Offinsohemaa bibi ansi profit memo okay matiana e da se pa so me de mase ba se bo so maji me first na makasa okay udin no udi brand bi mi di bre no Offinso ahirem Abusuapanin okay and na do black and tia otoso mi Abusuapanin me oh okay na fa no wa otoso mi yesa won so Abusuapanin me okay eti boni bi ani okay ti yenya eguya so pa bi Abusuapanin attack over Abusuapanin attack over wow Offinso ahirem Abusuapanin okay attack over Abusuapanin da se pa namase Abusuapanin ti Offinso ahirem Abusuapanin